Ne adehyeɛ yɛ ɛwɔ hɔ sɛ akwanfo ɛso fa ɛya papapapapa, ɛsɛ ɛma ɛwɔ hɔ nyinaa pompɔnpompɔn ama kyerɛ sɛ ɔmo mpranfoɔ yɛ ɛwɔ hɔ nom nso ɔmo ho kyeɛ kye ɔmo sɛ tie nie. Na kwan wode kaa fa soɔ na akɔ 30 ba a, wɔbɛba na ne ɔbɔ mpa ɛgye sɛ ɔkɔ fita mu ɛna ɛkɔ miamia ɔkaa yi aseɛ. Ɛho haw paa yɛ akyɛ sɛ hyɛ soɔ. Na deɛ ku ɔmo koraa ne sɛ wɔn MP ɛyɛ Kennedy Ohene Nyaako yɛ akyɛ sɛ MP wokɔ mmarahyɛbadwam agyinatukuo a wɔn hwɛ akwantempɔ yie nsɛm so a, wɔno na ɛyɛ chairman. Wate aseɛ da mu a, na saa nkurɔfoɔ no deɛ, obi a ɛde no bɛkɔ akɔtua saa committee nano biara ne kurom kɔ anyɛ papa. Ɛm sɛ yɛhyɛ da de so mu a, ne yɛde obi a ɔte saa kɔ. Na ɛno na wɔde asi ɔmo MP Kennedy Ohene Nyaako, ɔsɛ Nyaako mu ɛsoɔ sɛ wɔn srɛ wɔn hwɛ paa na afei wɔde wɔn nkɔ ne saa sɛ afedan na wɔanhwɛ no anyɛ ne saa na 2024 wɔnim ɛno nso NPP primaries no kɔ ama ne mma bi na kampɛ sɛ akɔyɛ te sɛ ɔba bi gyina ase ɛto ne so aba tí wɔn de bɛyɛ ne paa. Tiɛ neɛ wɔ Facebook no so 30 kwan paa ne kwan yi ɛyɛ Wurade kwan wei nyinaa kɔ nipa kurom ɛ kwan wei tim fa so paa ma kwabra ne ɛfa hɔ kɔ ne kurom mu ba yɛnti ɔmo nsɛm no. Bí ɔkora sɛ yɛnyɛ kaa bi ampo, kaa papa bi amfo fia koraa na yɛdi kɔ fie mu ɛbɛfo bɛba ne yɛtaataa ho bebree. Ɛkwan no nso nyɛ anyɛ saa na nka ɛdi pumpunu a sɛ yɛn nyinaa yɛbɛwu kwa. Sɛ MP wakɔ parliament 12 years, yɛhu mfasoɔ biara a yɛnya wɔ so. Wobɛyɛ deputy minister for agric aduro koraa, wantumi ammɛkyɛ bi ama constituency foɔ. Up to now, yɛasa akɔ road chairman, wanya road chairman wɔ parliament yɛ kwan nyɛ. Nti a wokɔ fuom koraa, wode moto kɔ fuom koraa na aha ne yɛyɛ akorɔ wɔ sɛ 15 cedis, 10 cedis. Ɔn nti amatua adwuma no ayɛ ya. MP saa ba nyinaa wekura na ɔyɛ bɔm kyerɛ sɛ yɛ kurom ha ebi kwan kɔ ɔmo mɛbu kwan so mɛ kɛkɛ so ebi mpete mu bɛ ɔno finfin kyerɛ sɛ wɔn nkyɛke yɛn nkwa, wɔn hu yɛn sɛ yɛ nipa ti sɛ yɛn hu sɛ wɔn nkyɛke yɛn mɛbu no. Nti wɔn nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba na obi abɛtɔ baabi ama no, ɔbaa yɛbɛpam no. Na ɔkyerɛ mi anim asɛm ka ho sena na waso mu a ti Kennedy wɔ sɛ Nyaako sɛ wote yɛn ka deɛ akyem aduasafoɔ sɛ ma na wɔn bɛpam wo koraa afiri hɔ nom. Na ɛkwan no nso deɛ yie ei, ɛkwan nie. Na committee no, hwan na ɛwɔ so naano? Nyɛ wudafo ayipe kota baako koraa wantumi ayi. Nti saa committee no deɛ, menim deɛ nti a saa nkɔfoɔ no nkwa neɛ deɛ na ɔmo hwɛ w'anim a na ɔmo ahu sɛ wɔntumi nyɛ okuro mu kwa neɛ de wo so. Anaa ayɛpe, okay, ayɛpe no, ɔhu sɛ ɔno no ɔyɛ fitani sɛ yɛ sɛ ɔyɛ ho aho mechanical engineer, nyɛ fitani. Wode ɛno ano no. Nti ɛm sɛ ne wɔno kɔyɛ kwan no a, kaa ne nsɛe ma ne nya bi nyɛ. Ah. Ɛɛ. Sɛ sɛ kwan ne moto a, kaa ntaa nsɛe wɔ so so. Ɛna ɔno deɛ gya seesei wɔn mo atwa ne boot. Ɔno ɔkɔ ne baabi. Ɛna ogu nkwanseɛ hɔ baabi. Ɛna wowɔ sɛ enya ako yɛde ama wo yɛso kɔyɛ agric akokɔ koraa bi abɔ wɔso wo fie. Wɔntumi ama kyɛ aduro mpo. Aduro ama a yɛde bɔ spray. Ayi koraa wɔntumi ankyɛ baako. Ɛna wakɔ akɔyɛ roads and highways committee chairman, chair. Aye. Ɛna ɛno nso ne kwan yɛ. Ei, abusua, na sɛ menim sɛ nka Mfantefoɔ a ɔbɛ bi ɔbu sɛ asesɛ nsu ne ho mmɔn. Obi ɔsesɛ nsu no, ɔde ɛdeɛ ɔbɛnya bi agya ɔma bi mpa ebi nsɔ mu ne ho. Abrakɔ. Wɔde akɔkyɛ. Abrakɔkɔ. Yeah. Ɛsɛ yɛ agya abra abra yi efie efie nyoe nti ɛnneɛ saa deɛ asa wɔn bɛyɛ yi na ɔde dwa sa. Ɛɛde o, ɛɛde, ɛɛde nti ohunu baabi a tiɛ neɛ agya wɔde ɛkyerɛ sɛ wɔde wokɔ kae sɛ wano tenten. Wɔkɔ sikatuo. Sikatuo ɛsɛ sɛ yɛsi ayi aburu hɔ no hotel nso ne boɔ ɛdene. Lumba mena no wɔhyɛ mu. Yɛde kaseɛ no asi hanom, nyɛ berɛ koraa so nti ma ɛmfa nsie tim. Akyem aduasafoɔ wɔnom na ɔmo suo ni o. Nti yɛdeɛ yɛse yɛse yɛde aseda piesie ma wɔn a mode messages ne bae wɔ Facebook no so nyinaa. Yɛda mo ase, ɛdɔɔso papapapapapapapa. Kyerɛ yɛbɛba ne aba abɛkenkan ne nyinaa. Na anwummerɛ yi, yɛne a mote yɛn nka kaseɛ mu yɛ me Nana Gyaw Ɔpare Mene. Nana ɔkyerɛ ɛrukuo bɛnsia yɛgu so ɛma mo afinhyia pɛ bio.